Ezekiel tidu na mihuni na hwe na entremu a ewo Cherubim no atifi no so bribi te se hoaboa wo hwa ni suba ne ne tebia te se ahennwan seso na okakire oberima a ohye nwura no se ko enchimiye no ntem Cherubim no ase ho na fanyansa ma free Cherubim no ntem hihye won sem amama na fa petikuru no so na okomu manim nso oberima no komu no na Cherubim no gyina edan no nifa so na mununkum no aye emufam abanwa no so ma ena Awurade animonyam no ma ne ho so free Cherubim no so ko edan no aponya tifi na mununkum no hye edan no ma na Awurade animonyam hye abanwa no so ma na wote Cherubim no ntaban mu gigiye no kosi ehonfam abanwa no so se Onyankopɔn tumfo a ɔrekasa no ne na ɔhye oberima a ɔhye nwura no se fa wo free enchimiye no ntem Cherubim no ntem no okomu kogina enchimiye no ho na Cherubim no tene ne nsa free Cherubim no ntem de ko Cherubim no ntem gya no ho na ɔfa ebi gudi a ɔhye nwura no nsam na ɔgye di fredi na wohunu onipa nsanse so Cherubim no ho won tabanse na mihuni na hwe na enchimiye nan wo Cherubim no nkyɛn mu enchimiye biako wo Cherubim no mu biara nkyɛn mu na enchimiye no ani te sɛ sika bereboa ani na nan no nyina suba yesukro te sɛ de enchimiye hye enchimiye mu enante a enam nafa nan so enane dane wɔ ne nantie mu na de etie no hwɛ no edi ekyire sa enane dane wɔ ne nantie mu na wɔn honam nyinaa ne wɔn akyi ne wɔn sa ni won taban ne nchimiye no ani aye ehom amama atwa ho ahyia won ba nan no wo won nchimiye no masumu na woto no din se chinshian frama na wo anim 99 de odi kan anim ye Cherubim no de na de otia mienu no anim ye onipa anim na de otoso miensa no de ye jata anim de otoso nan no de ye okode anim na Cherubim no mema won ho so ene otiasefo a mehunu no asuo keba ho no na Cherubim no nante a enchimiye no sa won na Cherubim no mema won taban so se wodere ma won ho so afiri asase so a enchimiye no nso nane mfiri won kyɛn mu se wogina enonom so gina na se o mema won ho so a enonom so mema ne ho so efiri se otiasefo no huhum wɔ mu ena Awurade animonyam free edan no pono ano kogina Cherubim no so na Cherubim no mema won taban so na o mema won ho so free asase so manim se wori fredi na enchimiya no wo won kyɛn mu na wokogina Awurade fie apuye fampon kɛse no ano na Israel Nyankopɔn animonyam no wo won atifi wo soro ene otiasefo a mehunu no Israel Nyankopɔn ase asuo keba ho no na mihunu se eye Cherubim obiara wo anim 99 na obiara wo ntaban 99 na onipa nseso wo won taban no ase na won anim seso ne anim a mihunu no asuo keba ho no won su ni won ban nyina na won nyina nante kɔ won anim tee